Eu vou. Anani. Rafaeli. How are you?
Lawyer Alex Aponsa, president of the Ghana Bar Association for Puno East and Ahafo region. Lawyer so about the
What else is that? One kg cent. It's not sometimes we prefer.
no money, boy. A chocolate. A chocolate. Good morning, sir. CAS MA School Scouts Association. Inauguration of Nana Amasewa Health Center and Council Police Station. Form up 41 men of parade with 2 officers in attendance. Ready for your inspection. May I have your permission for your inspection? I, General Commander, Asma Party, reporting, sir. Thank you, sir. General Commander, I cadet scarf can't say every and what your permission no. Permission is for granted. Ya granted no. It's on the moon inspection no and a echo no. I mean, Reverend, the Academy entry, but the rest of so it's Rev, and I inspected no, my idea. Oh, I have an boss. MA Primary and our leader and the education director squad area inspection no. I come. That's security personnel normal line up sano. Ese nkwalane kono nchebiano na bantu ahine duha nkwalane fi ana osu eba bantu ahine hu emu ana jumadini ye shase nti nyema musama gwana na mo musama mo ya de asa no ma wakasi
Maguari amunya tena kawa na. Bantu madi. Na bantu mahini bacha na bantu mahini do on ma yeja ba srejla ye na so asanse otu foto we se mesina na munti obi ha ye srejla na so na de ni de se fata de amano anti Mommy Amansam, oh my yard, oh my yard, I don't remember.
money on the Mamma Nature just you run Casagini and airbar money a chair and about to any bar from a quetia. I will see you two for Nabu. Mamma Passon, Sanomano, and a warrior, FPA. Imagine about your honey, you not you selling a car, so we don't know. Say, I'm on the open side with Philip. And I ain't trouble. And I can say, and I watch you about 4. I'm on quit here. It's a message of the ministry kind and I am for your should be. Yeah, I'm ready. Sorry, we but the bread intimacy and maybe I should be against the content. Now, you are the cost of Mana and China more because time may be here, but I was saying, see, you're suffering way at Chevia. You have a court and I can't say, you know, you are to the welcome address and as an aquaba and some of the mind. But the Bama enough, you are trust. Now, you to be a content with us. Program Wakaka. See, I suffer with Chevia. The microphone come out and I can't say, no, my Yakaba. Na senti ya shemu hanu wakari nyina adi achire na uria speeches aka ne nyina so atwa so Eda sisi iti ya train say sofo bachi awie na nana say edna no dey sama tudwa no ya won panimfo akukudam e wo ha say ye di kan abubo bi din acknowledge yo mo na wona na mo asaso ma enne ade fefei ye nyina ye bedi ho adanse no beje breka kana mabubo mo din na ye den sembo ama wo mom Ora Michael the feature non-enterprise limited and I say OP properties. You're right, Joe. I want to say now we Shanipa. Sana you're right. Kwesi example. Also the John limited. Also our one more and number of such one man. You want the type say no. One more earlier you want the end to Janum. Ora Hassan Ahmed. Also also our say. Ora
enipa bebree aboa me ama saa health center yi abedwie pɛyɛ enipa baako a ɛsɛ me bɔ ne din ɛne sɛ health center yi ɛtoa so mmiɛnsa anaa mmienu saa deɛ ɛtɔ so mmienu no owura bi a yɛfrɛ no gyawu osi gyawu a ɔyɛ the ark ɔno ɛna ɔyɛ nsɛnana sɛ woyɛ adepa sɛ yɛ a ɛsoro no mmea bɛyɛ nti dan yɛhu no sɛ ɛsoro paa no gyawu ɛna ɔyɛ maa me ɔnda n'ase ma me nnipa bebree wɔ hɔ a ɔmode mmoa bebree aba nanso mi tumi bɔ wɔn nyinaa din maako maako hospital no health center for mpanyinfoɔ a ɛwɔ asokwa ɔmo ɛna ɛkyerɛ mi ni yewei a ɛnɛ yehunu sɛnea esi tie yɛwɔ baabi a yɛgye awoɔ wɔ hɔ yɛwɔ baabi a ɛyɛ lab scan ɛwɔ baabi a doctor ɛte a ɔhwɛ nipa ne yɛwɔ baabi a yɛde nipa to mmaa ne mmarima ne nkwalaa ward ɛwɔ hɔ deɛ etwa to a ɛyɛ ɛsoro paa no ɛhɔ ɛyɛ flat 2 flat a doctor ɔbɛtena ha ɛne nurse ɔbɛtena ha ten biara sɛ 2 flat toilet bath ne biribiara wɔ hɔ a wɔn ɛbɛtena hɔ ama yɛn otumfoɔ ne kyerɛkyerɛ na futuo ɛne ne nsɛm a biri biara mekɔ hɔ ka no ɛno na ɛbɔɔ me ɛhyɛ me nkuran yi a meyɛ nneɛma yie na aseɛ na mede ma me wura ebi sɛ biri biara a mɛkɔ no hɔ no otumifo ɛkyerɛ me sɛ sei na mɛyɛ nti meda me wura ase papaapa ɛno nti na ahema nso ɛka ho bɔ me ɛbiri biara mo nim sɛ mebɛdi yiri santehene ɔde me akɔtena na ahema kɔɔto a me na mɛhwɛ kɔɔto hɔ de ɛbiri biara na ahema ɛna ɛdan no wɔ ɛhɔ mɛda ɔno nso ase papaapa ɛno nti nea na mɛka ne sɛ kaase man nso aboa me biri biara a ɛbɛyɛ communal labour sɛ obiara de n'ahoɔden ɛboa ebi sɛ mehu ne sɛ woyɛ ade papa a obiara nso bɛyɛ dɛn ɛbɛtaa w'akyi aboa wo asɔfo yi mebaayɛ ɛna meyɛ ne sɛ asɔfo a ɔmo wɔ kurom nyinaa mehia ɔmo baayɛ mede hyɛ wɔn nsa sɛ ekura mi ne ɔmo na ɛbɛku ɛno nti yɛhyɛ aseɛ koraa deɛ na bosome bi ɔmo bɔ mpaeɛ ma me ne kuro yi na yɛre kɔɔ sɛ bosome mmiɛnsa biara asɔfo a wɔ kurom nyinara ɛba saa ara nso ɛna nkramofoɔ nso ɛba bɔ mpaeɛ ma me ne kuro yi obiara yɛ n'afɛ mu deɛ ɔba ma yɛ bɛduru saa bere mɛda obiara ase ɛno nti mesrɛ mo biribiara a wowɔ wiase a wɔpɛ sɛ woyɛ biara tumi no deɛ nyame de ama obiara na gye sɛ wonyɛ wo sɛ woyɛ deɛ mɛsrɛ na meda mo ase sɛ nneɛma a ɛka ho biara a ɛkɔ so biara obiara mmoa na biribiara nyɛ kama na menim sɛ ahyɛseɛ yi a moaboa me nea ɛka ho biara bɛba biara no saa ara nso ɛna mbɛboa me ebio nnipa no bi wɔ ɔyɛ ahemfo a wɔmo etu mefo bibia mehia bia mekɔ wɔn hɔ ma wɔn nso ɛkyerɛ me bi sɛ ahenni deɛ ebi ba ansa na ebi aba ebi nim nim ana ebi nim etimi da ahemfo yi nyinaa ase medi ma wɔn nyinaa di baako baako eti ahan deɛ ɛnɛ yɛ ahunu yi deɛ ɛsrɛ ne sɛ meda obiara ase sɛ mo aka me ho ama yɛayɛ abedu pɛpɛ nso a yɛdue meda mo nyinaa ase de nya meda mo nyinaa ase. St. Valentine's Day. Eda edi ema yehuemu. Iti enye me nwanwa se enda ye nana mensabu. We choose se enda eda okomishi ta nana amasewa health center. Iti me jina sa na bienu. I'm a BBA or happy Valentine.
Nanemu, Nanabat Mayene, Babo Usu, Amangwetia. Nana Kati, Nana Mensa Boots. Otum Fabri Boa, Ewaha. Chief Imam for any Muslim leaders, Ewaha. Christian leaders are Yeshiamu, Ewaha. Your party representatives in Ewaha. Officials from Ghana Health Service. And now, Wamu Edimutima, I would mediate say. The assembly members are Ewaha. Asupo Municipal Coordinating Director. Security officers are Obibia wanting among for all protocols observed. Attitude, Central for Yeshiabuaha. And then that's room. I was a day as a grassroom, maybe a boy, Yakobo. Say I am a pen, now I am a friend. Say Yeshiabuaha. I was some points from a very colorful ceremony. Amen. Metutuna Sekura. Yeah, I am a DJ, I am a Huka, and the set. Medikai Ada Asukafua, a Casifua Kaho, I say, Samasamba me bread, and night, and I fear night, and the account say, Memasumo, Ewo, Asukwa. And now, Yanana Mensabusu, what kind of say, Meba Asukwa, say, Minina, and the Bessas here, Ewaha, the Bayer MP Fufroha, Sabra Nana, no so after Nagonia, Awa. Yes, Akonya baby, so the Kaiser, first time I Yeshiago, I Guinness. Okosra Guinness for Sabrina, Mr. Mekao, and my coin. Yedi a home common baby. Naminia, Konya baby, and the chair, sir. I'm a development of yea, and what a money, you know. And yet, Papa Kodia, a yenina, yes, dear. Now, the I am a fat, a yama who are poor. Nanakumaso, Sakase, Puntio, and idea be a Ejimo. Na Inya, Apenya Sutre, and Masabrana, and the to me too, and Lamon, and my Yebe, Kasi, School no more, Computer Center. Namikai, Samia, Crown, and the Consulate, Abatua, Emma, Abatua for, Emma, one more. Your friends air condition, such I'm not applying any computers never. Now, I gave up every friend, and never so cool, our home, and they said, Nana, Papa, no walk, shut up, I found to my back in front. Now, Mrs. So, manager home, set up better that way down the tunnel, and the about our prayer said, yes, yes, so come. Said we said, if I want to reason, now we need and what day, and our poem would day and some, and I near me here. What to me, and yes, what I sit in a more. Not this is Nana, Mensabosu, and the two hawk, say, Yamfa, and cleaning. Once a month, a year, Milbeka no one about so. A child woman, and my dicker, Romain, sorry, a dear Amuni, dear, and a pepper, yes, or more, and was a pine so. The Kai said a football, Nana, school, which you want. You bet to me, I advertisement to one, I'm a no crumble. Yama Bibri, Abraya. Man, tell me,
na nneɛma bebree a ɛma kaase almost ɛkaayɛ a ɛyɛ ayi maso eti na wɔsi ɛdan bi wɔ hɔ a ɛntumi anwie na yɛ adwuma yɛ mu no adeɛ baako a yɛka ne yɛde kyerɛ ɛma yɛ ho ne sɛ wontumi ɛmfa ɛburo akɔfra ɛho eti adeɛ baako a ɛho hia ɛne sɛ aban yɛ adwuma no yɛkyerɛ no pɛpɛɛpɛ sɛ wahyɛ adwuma ase na wobɛhwɛ na wawie saa adwuma no ama nipa nyinaa adi mu adanseɛ nkwadaa a ɛwɔ sukuu hɔ mɛngya wɔ mu wɔn sukuu ntaadeɛ books ɛne sandals ne nneɛma ne nyinaa ne yɛde ba ɛbɛda wɔn mu ɛnam sɛ kaase kuro dada mu na ɛyɛ baabi a yɛato ayi agu yɛayɛ ɛwɔ ɛkwan dada nti abere biara nso na yɛhwɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ntokuro bɛdeda mu a yɛbɛsisi yɛhwɛ nso so sɛ kaase akwan bi wɔ hɔ a yɛtumi ayɛ na yɛtumi make sure sɛ deɛ aka no yɛnso yɛde agyigya a yɛbaba bɛyɛ ɛho adwuma adeɛ baako a ɛde sɛ yɛsɛ deɛ ɔfuru duaba ɔno ne yɛpia no yɛnana ɛnam n'adwumaden wohwɛ krata mu a adwuma ne bebree no wɔayɛ de ama kurom afoɔ nti yɛbɔ n'aba soɔ no na ɛwɔ sɛ ɛkwan biara so nso yɛtumi pia no nti mmea mewɔ a yɛ mmarahyɛbadwani de ma asopa a kaase ka ho a ɛyɛ 12 electoral areas a yɛde yɛ adwuma no sɛ wɔ bɔmmɔden na nipa tumi apia no nyinaa apia ɛkwan bi so ama ade fɛnfɛ ɛnɛ esi wɔ yɛ pa ho ntoma a esu bɛdeɛ kakra a bɛtumi ayɛ no ɛno ɛna me so ɛkwan biara so meda na didi akyerɛ mo nana ɛnɛ mitra ha sɛ ya wɔn adan no ne adwumadeɛ a wɔadi eti hospital beds edu mattresses ɛda ebiara mu 4 desktop computers 1 printer 1 scanner 1 photocopier 1 cabinet 1 office table desk and an office chair 20 plastic chairs. Anuti bɛbɔ n'aba so yi n'ama srɛ adeɛ biara mmebi a yɛdie biara no na ahyɛseɛ yɛada ɛfɛ nea ho hia ɛne sɛdeɛ yɛbɛsi ahwɛ hospital no na bere biara ayɛ ayaresabea no ebire biara ebetumi akɔto na dwumadie a nana wɔyɛ nti adeɛ baako a mepɛ sɛ yɛbɛhwɛ ne ahyɛ ne nso yɛwɔ abɛn mu yi adeɛ baako a ɛho hia a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ne yɛyɛ ho adwuma ɛne sɛ obi tu anamɔ anaa ɔyene bi tu anamɔ a ɛti sɛ ya yɛfrɛ ne development partner ɛkwan bi a ɛbɛfa so tax exemptions ɛne ho nkeka ho ɛbɛtumi aboa ama nipa no wɔnyɛ pepa ɛyɛ saa adwuma no ɛno na me susu ɛde ama aban a wɔte so sɛ yɛn nyinaa yɛte parliament yi deɛ yɛbɛtumi adwene ho na yɛtumi ɛde aboa na ɛnyɛ obi
adwumaden a wɔyɛ ɛde ama wɔn manfoɔ ɛwɔ kaase nyame ɔhyira mo pii yɛmmerɛ a aka no yɛyɛ so yɛbɛtumi biara yɛde bɛtoa so nyame nhyira mo